bosome a ya shase 90.7 FM yede Gyedie ni sen ebrɛw na Gyedie ni sen a yede ebɛyi no eye adesua ene nkomodie foforo bosome ni esi yani so a ye bisa ne se family planning eye bone ana enye bone nienti a ye pese ye di sa nkomo yi enipa no dodo na dwen kyerɛ wo mo se eye bone enipa dodo na nso adwen kyerɛ wo mo se o mefa ekwan bi so atete mawo mu enye bone die na tro Bible eka die na tro kronkron Quran eka ye pese ye kan si animu na ye de bisa se otumfo nyankopon a obo nipa oba ne bema na oka se yenwo ema yase enore no ye bisa se ye yadwen se ye betete yawo mu a na ye fa kwan bi so na atete mu a eye bone ana sa asema ma bisa yi awura no ma obeboa ama ye twen ho dare eye Malam Abdallah Nuhu twene oyo sempakani watena se ewo dwumadie eso sanso ena osofo John Ajay fear not ena ye frɛ no Overcomers Gospel Family asafo no mu na owo enye ononko Prophet Solomon Bafo eye City of Hebron Revival ana say apostle Solomon Bafo City of Hebron Revival Church emuna owo ena osofo Francis Jain Deeper Life Bible Church or general overseer edema enkranza atifi ene anafo ewura no mo enan ye nyame adom nyame ama wonimde nyame ehonhom ewo wo mo so yi ena ye no won eba abedi enkomo mamema wono adwo na yenhyase emmo enkomo no emfiri eha enom ene anwumre miranom memamu nyina adwo ene anwumre yo mediri yese obi bia ho eye nyankopado ye nyame ase bebre afi mamenka yetie for say dwumadie eye live ewo YouTube no ye Sompa TV oko YouTube 57003 and 0598994994 eno num ne ahoma mienu a yede ye adwuma obefre na wachire Gyedie ewo dwumadie so maye na 21st clinic for ase na ye na Courteous Marketing Agency omo ena de mizo ene 5G abadwa eso ye ko ye nim no ye bete wono enka malam odaruma fampaibo bia no maye na awurade nnum ye nimdie a ibetumi de akyere nsami emu a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah al-wahid al-qahhar al-aziz al-ghaffar مكور الليل على النهار تذكرة الأولى للقلوب والأبصار ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله أما بعد يدين كان أسدايي ينكنفو ما أتونفو ينكوبون تتربون ستونسو باويا فانسا كان فانسا كان نيبوني ياو أسنما كويراوا أسداي نكابيا أدبي مانو سي أنانا جوي واجيجي نينا بابا وحواحوا ين أمي أمي نينا بشيفي كسيمو yebadwendwe no otumfo nyankopon na asem eho debe bone otumfo nyankopon empangu mfama ye papa ewu otumfo nyankopon fa hunhira adom emfandom obi biara amen amen yeda ase bebre sabre de yabɔ mpa ya wie ekomu atene fear not mame nhyase ewo ho na mintie Gyedie ewo asem ededwei family planning eyebone mini wa hen mama na wase na minchi watiefo no hwefo na memfa ncha kase ma mesofo panyi Reverend Grisafo Destiny mama wotichima ene Overcomers asafo manyina na menko asam no so family planning eye boni ana enye boni bojo bode asama bo na nyame be maye entiase ne hunumu na kwasam ne se ye ka family planning a me hu ne se enye boni the word family planning no
enye bone me dem anko school ba me menti ase mu no ye kase family a e kira abusua plan e kire se abusua tenase ne mo susu biribi ho nti ene de nka enye bone na nsusuye na abusua mo tenase susuye no mo susu efa ade ho ehɔ na be be ye den e be ye bone ba na se ka family plan a de nipa nyina adwene ye yen se obi hye condom ana obi efa adura obo protect no ho se oye den onyensan ana bi di pan ye be den e be hye nensa ho ena obi afa ne se ye den ye family planning but eno ne yen komo no ba bia nani hwe okay so if say sa na etie dia ende na eye bone kase pa wo nyankopon anim yes say obi fa nipa kwan so atete na wo mu eye bone wo nyame ani bone kase pa e de na ma na ye bone okay so okay Awurade asem e Psalm 127 kinkana yentoa adusua no so Psalm 127 verse number 1 to 3 Psalm 127 Psalm David adonto oha ene adununso enso ne yimu ba kokosi miensa no o se se Awurade ansi dan no a wona osie ye ho adwuma kwa ti asem no yo se nyankopon nya kabo mu se awarefo a afei abrabon ne emma bebamu ne emu eno manyina no nyankopon asem se Awurade anwen kuro no se onyame anwen kuro no a wona osiri ho pe ne yeden fo osiri ho pe kwa oye kwa ara na mutia hema sore na monye mwahome papa bia twazo mpo anadwobre na mobre ansa na monya aduane adi verse number 3 hwe Awurade ajapade ne mma mpacho wacha se Awurade ajapade ne mma beni na yafurumu abaye akatua enti mpacho gina ho enti se munya ware wiese wom de ye kan de kura de wo ma motwetwe mpena de kura asem nya de enka ho ye ka obi a onyankopon adom na mo aye de mo aware na mo se biribi nti ana ahokyere nti metete ma ye de ma wom opon se otete awo no nyina achi no still aye de nya de emai enti ahyase na wo se onyame ansi dan no a odansefo ye den eye kwa abofo na oba asase so no Jeremiah chapter 1 verse 4 wo se wo ye mogya todo na yem na me ye den na minimu nti abofo bia nyankopon na mo so de ne ba asase so bia no nyame nim na ansa na wo ye den oba nti kwan nyambe fa so ba ma abofo na nyini amade ono nyame wo ma saa nipa na abaya ho bia no nyankopon ye den asem nti wo mu de na se mo ba hia mu na awore ba ye den ebeba na abofo no hwe mu nyina do be kan sese me na me train me school fees me na man adwani di ba kwan abafo so a obenyina be ye penyina na se de nyame aka fa no beba mu no eno de enye nipa ye den asem eye Awurade ye den asem ana verse 3 no wose onyankopon japade ye mabani bema obedi kan wo ne bia nyankopon ye den ajapade na yefurumu aba no eye akatua ne ye ema na be den ebeba no ne nyankopon den akatua nti se wo fa kwati kwan bi so se wo sisa nyankopon ajapade ne ho kwan a eye bone kese ye den edema enti obi a oye saa de no bia ne obi a wanyinsa yetu agu bia no munyina bone ye den eye ba kope wote se obi a wa fa afuro na wose bibi nti mempe abofra na se menye krado se me den me wonti me kotu nyinsa na ye den edi agu mpatoti na meche na se enti se ye ka family planning anase kwan ye befo so ye betete na wo mu a ye wo proper one e wo bible mu a enye se wo be fa adura na wo be hye condom ana wo de pane be den e be hye owidiem mpatoti na meche na se aha enti ye wo kwan bebre wo ho menim se program me ye program kase a anindifo bebre den etie na ya na ye me ye se nurse for doctor for bebre den kire na nsori bebre kwa ho no ma ye makwa ma sa nkyere kire yere ekoso which is etie nyankopon yeden emra fa poten na kire se eye family planning ye fa nipa nim de kwan so atete ya wo mu no eye bone fi se de awoma ye kan ye anhweda nka ne pefi se family planning eye bone okay yanko Genesis chapter 38 verse 6 Genesis 38 verse 6 Mose ngoma edikan eti aduasa nwotwe eti aduasa enwotwe yimu nsia kosi edu no ni yimu a eye ensia ekoye nti Awurade asem aha nti ansa no Jeremiah kan se wo se no menka de wo sankan Nyankopon afuna e wo mogyam wo sankan means nyame ayadwene se ka wo de baby be de ebedom e na wasi kwan se wo ma saa ba no nyeden emma
wonim dem no Daniel 12 was se bere be kwa wie nim de be den ebe doso nti nim de na ba ma ene bonsam nam sa kwati kwan no so na wo yesi na wo yesi ya nti Isaiah 55 verse 8 was say enya madwen ne mi awrade den madwen mpato tena me kya se nti kenkan wonim se condom e wo fra body fidiase o ebisi wa ha say Genesis 38 verse 6 na Yuda ware yire bia ofre no Tama ma na bakan na Yuda abakan di amumuyesem Erade enim na Erade kum na nyame ye ne okum no to na Yuda ka kire oman no se kwa unua yire no ka kire ne ba na se onko ne yire anua no na fa no kunafo na wo ma unua no na oman no nim se na oman nim se na oman nim se mma no enye ne dia na eba se okọ ne nua yire ho oman ne ho gufam se eba se spams ne baba na produce ba adwe ho ne tim se owo a akora na nya ne die nti wo tufiri mma nso ne ye den ehwiegu na wanwoma ne nua no nti de wo ye na ye den me kire wo so na dia oye no ye bone e wo nyankopon ni Erade enim nti nyame ye den enti okum ono nso nti se wo bisa me a ase kire no nti se wo de pane ehye wo nsam se nyinsan ma no eye bone eye family planning se be ma ehye condom se onhye ne yire nyinsan se we na o si on pese ensuo no be ko ba bia ko na ede nkwada be ba na be kwa koye ni nua ne de no any family planner no ayonkofa be de obi be ka say emen ho family planner no ye nipa ni nim de se bi te se wo kan pane a ye de wo obi se de bi ebekum enkwamwa no nti enkwamwa no nyankopon nim de mu no de ntia oye enkwamwa no woye for produce so oba ne be ma hia e de nyinsa be den e be ba ne nipa be den e be doso Genesis nyame ka cha dam se mo na mo nyeden na mo no so na wo so usi sa nyankopon asema oye den waka no kwan no enye bone nti de teman o man ye no na eye family planner na oye no nti na eye bone kase den wo nyankopon nti nyame ye den nyame kum no enti enei obi ye family planner no bia Erade be ye ne den obekuno Erade be ku yes one co physical that is what I say wo na ye kan no ye wo physical devil na wo spiritual devil nti obi wo no mo wote aso so wa ye den wawu wo ni nyankopon ye den enu ayonkofa what am I trying to say this once so what been na say Kristo ba na say wo ye sa adana nyame be ye den ebeku enti wo de o kan si ni pain say sa family plan so that according to a topic and say it here dey eye bone kase pa e wo nya wo be home so wo ha na mako aba e wo ha malam ma memra wo ho inshallah yemfam free enkramusum gyidie ewo family planning mo eye de we ya wa he me da wase nyankopon inshira on e question ya wa bisami ya da atiefo nyina so emomo adwo in Islam se obi betete na wo mu enye bone ewo Islam okay edi ntia kire yemu di ntia ene se enkwala udo mbeba wiase eye wo papa wasodie eye abusuano family no asodie se ye de nkwala we ebefa otumfo nyankopon ne kwantan ne so eno nti se me bewo emma edo mo ba wiase na se mintimi ntiti sa nkwala no a enu kwan se wo de sa nkwala no ba wiase otumfo nyankopon eka asem bi kire ma yenkom hye ni de asem bi to so wose kullukum ra'im wose munyina mo yahwesofo obi biara a otumfo nyankopon abana ba wiase bia wose yahweso ni dintra wa ma wo yire no wo na wo hwe oba no so oba no so hwe be ma so sinyame ya adom na mo ma wo san ye hweso ni de ma akwala no nti akwala no wo na ba hwe ni trim ebesi na naase ti se fulani ni ede mmoa akowuram na de ni na ntwie no ko na ntwibu na se mmoa no bi maaya hwan obebisa no fulani ni na okobisa no ana meboa ti sa pepe nti atemu ada no nyankopon akwala bia obefa wo so de wo ba wiase bia una bebusa akwala na ho aten right enti se me se mewo na mu mi space me mani ntam se mi si nyankopon wo ho kwan ni mu mi ma space ebia me yirawo owo ye no ese da bia na mitimi kɔ no ho ana meboa na me kɔ no ho na wasan fa afuro me di how
ena eto oba ne so me de haw ena eto akwala no a me de na ba wiase no me sa de haw ena eto no so nti we Islam e ma ho kwan se empo ma me bia obetumi a ka wo ba ma akwala no nofo mfie maako mienu wo fi so alu wo fi I mean wo ba num fie maako mienu na me bisa question wa ha se mfie mienu na onom no nti ba ma na one ne yire ne anhia na yes ombehia nti nyankopon na dwen mu no yo nyema bi a na nkomchini time no ye friends aza tsere na wo kana obetini ne yire na ada o dana se ne hu sane na no wayi ni be ma na afiri na nsuo na atu agu dinta we eye nsuo enye nipa eye nsuo enye nipa ukọ Qur'an mu a ukọ Qur'an mu a ana ukọ hadith mu a otumfo nyankopon ka asem kire wo se be bo akola bia mra ba wiase adadwe na odi kan so ye nsuo adadwe na etoso mienu wo so ba be ye friends mujatoa adadwe na etoso miensa oba ye mudiga na ekase mudiga na samre nti nkramo mu de family planning enye bone se we space wa wom enye haram se bia ukọwọ pane na ukọ no koma doctor mfiriw se ade na wo be wo no unya sunsuanso bia wo ho se doctor firiw wie na wo sunsuanso bia ni ho a boni bia ni wo so ukọ na bia ye twa ohonam de ade bia hyem enye mfomso se ye twa de show na se ebe hawa wo no la taktulu anfusakum wo se mamunkum ho enti wo no wo ukọ ye no na se wo ukọ doctor na ye firiw wo system no ye hunu de ebe se efatawo ndi yamfa ne se nipa na kwa yaresabia te se mema akura se yebi mema family planning no your friend vasectomy okwa entini no a ensuo no efamu na ababonte no otumeko na yetwa na ya kyekera no a efiri ho no no oba betimi ada ne ho besane no ebe bibia ba nsuo no anka ebeba no emma biem bo ne honamu de obenya atenka se wone wo ba da no a pepepe wenum bia anya bone se wono ankasa no ne hunamu efiri no ne hu se yeye no na emfa sunsuanso boni mfa mmara no a onye mfomso nti Islam de so betiti wa wo ntam kwa fa so betiti ntam no it's up to you say we so by settlement na wo kan ana say plantation na wo kan ana say removal of the ovule na wo kan ana say ora e kan ora na se wo be fa aduro na anom no mu bia no nemu hu doctor ma wo doctor na treat wo system no ehunu se wei na be fataw wei me ya unya sunsuanso bia e wo ho nemu de sunsuanso bone be bra wo no de samre no wakoto bone ebinum waka sesi ya se ensuo no enye nipa yes enti no sabre no egufom a ne awamana egufom no onye bone bia ene na yemisa wo se obi nyinsem bosome baako na otu nyinsem no gu a sabre no eye nipa na watu agu anase eno so eye de ya so obi nyinsem bosome baako doctor bie no obetima detect ehunu se obai wonyem bosome baako doctor bie no machine bie no yes according to system no oba ansa na be detect em yehun say wonyem se wonya 24 weeks wonya 24 weeks ansa na doctor be detect yehun say wonyem sa asem na nka me no kono sa hadith na me no ka no wo sa da na etoso 9 no no oba benya 160 days sa amre no otumfo nyankopon say nkwano a me ma propese me de ba no ma soma bofo se onko sa akola na nchen enko me otumfo nyankopon me nkwa ho me ngunu mu ndu eduru sa amre na ma me timi nya atenka se bibi aiden akanya o me yefum sa amre de nkwa ana bedua mu sa amre tu sa nyinsen na wakum nipa na emom sa 40 days edikan 40 days atom sumienu sa yibia obeyi bia firi honom no Islam e friends katal al asgar ekuma ekunto no ye mfa nchew se wakum nipa right na ebiti say eyenuano mai bia yahye bosome eye mienu ase ebekwa daduasa ana daduonu na enkono no ana daduonu na nwotwe no 28 ana 29 days ana 30 days a was a bosome we emuno ebekwa esia sa ni nyina mu no ne bema behia na esi na se wanchima yese onyem
na kyerɛ sɛ yɛ bosome na wadi a wɔde ahunu sɛ wɔnyem yɛ o ɛno ne yɛ yɛn yɛni so ade hu okay so what I say wokɔ science ana doctor fomu a ɛna me kyerɛ wo sɛ ansa na doctor bɛ detect ahunu sɛ ɔba we nyim sɛ nyinsa na nya about 24 good weeks okay wo sisi 24 weeks na wo benya the number of months ansa na yɛ detect ahunu sɛ wɔnyim so what I say say doctor nya detect ahunu sɛ wɔnyim yɛtumi ka sɛ ɔba na nyim because ɔba bi wɔ ha ne menstrual cycle no timi sisa okay even family planning yɛ kan yɛ ɔba bi timi kɔ share panel e ma ne menstrual cycle na sisa that is the effect of it zep say nwura anu mu a etama no asesa nti sa amre na ne wonya mu ne nsa do be kasa wonya mana okay nti enkramusom de wonam nipa nyansa so tete wawo mu se wo pane wonu maduro kwan bi abefa so aye bia no se enhawo nipa dua otumfo nyankopon epene so na enye bone obi ye bia oni nyame ni asem ni nyankopon ni asem bia yo minua mami asam no no senesi minua kotu Genesis ayene mpacho wetu aka asem na mami Genesis no bona wose saying 38 verse 6 38 verse number 6 yentie erade asem o say na Yuda ware yire bi a ofre no Tamama na bakan na Yuda abakan di amumusem amumuyosem erade anim na erade kum no na Yuda katre onanse ko wunu ayire no ho na fa no kunafo na wo ma mpacho gina hansa ma wunu no Israel fa mamre mu no se me wo yire na me wu a minua odi machi a wo ebe ma etimi fa me yire no e ware no enye bone na emu se me ne oba no me ne oba no nima se minua no ne ma bi oba wu no bia no one me yire no be wo no ye de nkola ne to me me ma mpacha wote ase eno ena na yeye no ha ana berima no okofa ne nua yire no oboni trim po se me ma minua we na se entre de nti nyankopon kum no oboni trim po se me ma minua we na se entre nti se me ne oba na da nye se me tete abo no ntamo me ne oba na da me ho ba me yefiri that is in search and withdraw nti ono ne de enye se wo ye fam o tete na wo ntam na mu adwempo na woni trim se me ma minua na se entre nti me yegu mpacha what you say okay okay da bi wona when I can unke se won ba malam yeda say ene ne awde aka fe no to de ne ho mayenko eye apostle ho enom yenti ono nso ye ba second round na mo de eye sa eye argument no aje apostle what malam se nkramomu de enye mfomso fear not to say nyame anim eyemfomso Hebron for muso saase we musan yo mini abeda wase na fe mini anu asofo ne mala so ya che obia na ya tiefo right enkomo ayedi yese family planning bone ana family planning na nkasa no dictionary na na say broini brofo class krata ya twera to ha ye de chekere nsemu no o say planning intended to determine the number and spacing of one's children through birth control. Enti o say ensam yensa na wade emu. Ye di kan o say ya fa adwen say ye ba behwe madodo a ye bewo number. De tosumienu spacing. Mfie dodo say na ye fa ntete wo muntam. De tosumiensa no say ye betimi aye saade a je say ye fa biribi a ye friend say birth control. Ade a ebetimi asoso awo na no na yanya number no ene space no okay enti me kwa ni mu say me hwe birth control na ma hwe ade say de ade a na say na krata aneka was it deliberate prevention of conception or impregnation as by use of birth control pills ahoni asem no hana asem ne wo IUDs condoms coitus interruptus may sure say Latin casa vasectomy or tubal ligation
wɔse kwanya yɛfa so a yɛtete awoɔ no ntam sɛ yɛbɛwo mmiɛnsa ana anan na ɛno nso mpo yɛwo deɛ odi kan a yɛma afe ana mfie mmienu mɛtɔ ntam ansa yɛwo deɛ ɛtɔ so mmienu no ɛno no ɛyɛ boapayɛ ɛyɛ deliberate ɛna nipa ahyɛ da sɛ ɔyɛ na sɛ ɔyɛ a wɔde enuro ɛne mfidie ɛna ɛbɛyɛ saa adeɛ no sɛ ɛba saa pɛ yɛbu nyame mmara so ɛyɛ nyansa ntrasoɔ awurade ma yɛn kwasi yɛnya nyansa but ɛyɛ ne ntrasoɔ ɛne sɛ Genesis chapter 1 the verse number 28 no onyankopɔn bɔ Adam no ɔka kyerɛ ne sɛ monwo monnɔre na moasentrɛ monhyɛ asase no so na munni so enti wei ɛyɛ berɛ a onyankopɔn hyira onipa na bɔne mmae Right. nanso onipa kɔyɛ bɔne wieɛ no ɛwɔ Genesis chapter 3 the verses number 16 no Bible sɛ afei deɛ awoɔ no a onyankopɔn ka kyerɛ onipa sɛ ɔwo no ɔbɛdane awoɔ no asotwe sɛ ɔbaa no bɛfa berɛ ne amanneɛ mu Right. saa berɛ na ɔbaa no nso n'asefoɔ nso bɛfa adwene sɛ yɛbɛbrɛ saa ansa ne yɛwodeɛ a ne yɛso yɛbɛhwɛ kwan yɛbɛfa so yɛbɛwo a yɛde sɔre de atie nyame asɛm Right. menua vasectomy no sɛ bɛɛma na wakɔtena ase sɛ baabi a menkwa mu a ne bɛfa no yɛnti mfiri hɔ sɛ yɛte firi hɔ no mu a mene ɔbaa bɛda nanso menwo na obi nso sɛ IUDs kyɛ sɛ yɛnkɔnkɔfa dadeɛ bi ne yɛmfa nsɔ n'awodeɛ no baabi a kosua no bɛfa aba nti sɛ kosua no fa na sɛ ɛba a ɛduru hɔ no ma na atwɔko yɛabɔ ne pɔ ɔntimi ntwamu mma baabi a ɔba bɛhyia nkwammoa na ɔba bɛnyinsɛn na ɔba bɛwo enti sɛ Onan ɛyɛ saa adeɛ wei ɛwɔ Genesis chapter 38 sɛ mebɔ me ho mmɔden sɛ mene me nua no yere no bɛda but awoɔ deɛ memma ne nwo a na sɛ yɛ awurade abufuo na sɛ awurade kum no a ɛneɛ na kyerɛ sɛ awurade nso bɛbɛfu yɛn wɔyɛ panyin so sɛ woyɛ saa yes woyɛ saa family planning na enti saa adeɛ wei ɛna akɔkɔfa nkyene wahyewa ba a ɛnɛ yɛ nyinaa yɛbrɛ bi sɛ nyame anku yɛn sɛdeɛ anafie not ɛɛka no a papa ɛnɛ yɛyɛ nkwala a yɛɛba no mankan ntimi bɔ kɛntɛn ma mankan baako sɛ ɛno nso womini to hɔ no maa pɛ na ayɛ sɛ nkorɔbo a ɛminimini kɔ deɛ bɛnti a ɔno nso ayɛ family planning obi afa ne ho adwen nti sɛdeɛ Hagai kan no Hagai chapter 1 verse 8 no wɔse yɛbɛdua pii nso yɛde kakra bi na ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛba fie sɛ yɛyɛ adwen sɛ yɛni nyame nimdie ɛbɛdi asi a ɛneɛ ɔno nso wɔ kwan a ɔde yɛn bɛfa so a yɛn ho bɛkyerɛ yɛn papa kan Jeremiah chapter 1 the verse number 4 ne ma me Okay. Jeremiah chapter 1 the verse number 4 Odifo Jeremiah chapter 1 the verse number 4 verse number 4 ɔse yɛnkyɛ Awurade asɛm na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ menya me nwowo yafunumu no na menim wo okay na wonya mfiri adi mfiri awotwa mu no wonya mfiri adi mfiri awotwa mu no na mete wo ho na mete wo ho mesi wo odifoɔ ɛna mesi wo odifoɔ mema amanaman ɛde ma amanaman papa de Awurade asɛm pɛ sɛ ɔkyerɛ nyinaa ne sɛ yɛwɔ adeɛ bi a yɛfrɛ ne sɛ destiny anaasɛ hyɛberɛ yɛte ha no mu a woyɛ radio adwuma yi radio adwuma menim wo na wɔ Star FM saa berɛ ne yɛ so yɛwɔ tekyima yɛkɔ school yɛtie wo woyɛ season journalist over so many years papa wobɛtumi akɔ akɔdɔ afuo bata bi a wo ne kuyani ntimi ntwa pɛ kuyani nso bɛtena baabi a wote a ɔno nso so ntimi ntwa nti adeɛ no a yɛfrɛ ne sɛ destiny no ɛwɔ hɔ ma nipa biara ɛno na Awurade soma Jeremiah na ɔse Jeremiah bra minya nyeno wo no brofo no sɛ before I formed you na saa before na me hwɛɛ no Hebrew word no oyisu terem ne kyerɛ sɛ not occurrence kyerɛ sɛ ne maame ne papa nhyia a yɛkora no na onim sɛ anadwo yi wɔn mu kɔhyia a aberanteɛ bi a friend sɛ Jeremiah bɛyɛ den ɔbɛba nti minya nwene wo no saa no ana Jeremiah na ɔwɔ hefa na kyerɛ sɛ Awurade ne tebea mu no enipa yɛyɛ nipa wɔ honhom mu dada wo ba yɛyɛ ɔkra yɛni nipadua a yɛde bɛnante asase so enti sɛ maame ne papa kɔhyia wɔ nna mu a afei ɛhɔ no yɛfunu no ɛna ɛba bɛyɛ asase no afei ɛho nsuo na ɛfiri bɛrima ne ho ba no ɛno na ɛyɛ mmogya na mmom Awurade nyansa mu no sɛ yɛhu ne sɛ yɛ mmogya a wanhwɛ a yɛntumi koraa na ɔba nna nti ɔmaa ne yɛ sɛ nsuo na ɛno na buroni sɛ ɔbaa ne bɛrima hyia a bɛyɛ sɛ 80 ekosi 300 million ɛmoa na ɛwɔ mu no nipa nkoa na ɛwɔ saa nsuo nim enti saa 300 million mu baako pɛ ɛna bɛba asase so
ɛno na onyankopɔn ka kyerɛ Jeremiah sɛ ansa na wo kora wo bɛkɔ saa nsuo nim na wakɔ a wodiem na wakɔ hyia kosua bi abɛyɛ ɔba no me na medi kan appointe wo nti mirika na wo ne 300 million mutu no me na me ma wodi first sansa me de wo ba asase so ama wabɛyɛ odifo right enti sɛ nnɛ ma ware why not fear not aware na sɛ fear not sɛ ɔne ne yere nna enti ɔne ne yere bɛda na mmom ɛba a ɛho nsuo no anaasɛ yɛde nnuro bɛka no yɛbɛnom pills bi na pills no mmom akum mmoa no a ɔkum nipa to oyɛ saa wakum nipa wodi awu okay wodi awu deɛ woyɛ no wopɛ sɛ awurade abufuo no a ɛba a ɔna no soɔ no ebi ba wo so enti wei yɛ nipa nyansa a yɛde baayɛ sɛ die bɛ nkora nti na yɛde wei baayɛ yɛse enipa ɛdɔɔso wɔ asase so enti sɛ nipa ɛdɔɔso deɛ a yɛnyɛ saa deɛ wei mfa mmara na afei yɛmfa nte nipa so sɛ na ɛbɛyɛ ahokyerɛ mma sɛ yɛpɛ sɛ yɛsɔ ahokyerɛ no a agye sɛ yɛkɔ yɛn nkyi deɛ ɔbɔɔ yɛn no ɔbɔɔ yɛn sɛ asase no yɛyɛ so mma kora yɛbɛnya ne yɛbɛdie na mmom Genesis chapter 6 ni sɛ bere a nipa ɛdɔɔso no bunu yɛbɛtoo yɛ a yɛfa so no ɛyɛ adeɛ a nkurɔfoɔ bi na ɛkɔhyia afa adwene sɛ yɛpɛ sɛ wiase yɛ ketewa bi wɔ nipa nsam na yɛtumi adi nipa nyinaa so sɛ yɛtumi di wɔn so deɛ a ɛne yɛka baako a nipa nyinaa bɛda covid deɛ ɛbaa yɛ ɛyɛ strategy o ɛyɛ virus bi ɛna nkurɔfoɔ kɔtena ase na yɛkɔyɛ ɛyɛ Wuhan China na bere na wɔn yɛ sɛ wɔn bɛ release virus na ɛnsoin enti ɛte sɛ obi kuta bɔmbo na wɔkɔto na awurade aso na nanti na wahwe ase na bɔmbo na to n'anim hɔ wɔde koduru nipa mu a ɛbɛsɛe ɛno mpo yɛhwɛ deɛ si yɛ sɛsi a yɛkasa UN ne wiase kubatan ne nyinaa no wɔda so a ɛpɛ kwan yɛbɛfa so a yɛbɛti nipa so especially Asia China hɔ ɛne Africa sɛ yɛyɛ ketewa bi deɛ a enti wei ne nya deɛ a awurade asɛm soso so sɛ yɛn susu ne yɛma yɛadwen kɔdi akyire sɛ ɛna ahokyerɛ a ahokyerɛ ne sɛ anadwo yɛ wokɔ akɔda yi wohwɛ na sɛ ɛnyɛ yi ada home kakra yɛde ama wo sɛ yɛ papa sɛ yɛ nyinaa yɛ didi ɛyɛ o na adɛn na didi mmoro so wɔdidi wia na ahomete adɛn na yɛ na wo ho kyerɛ wei aduro kora doctor de ma wa wɔsɛ hwɛ yie na woannom anyɛ dɛn antra so nti yɛbɛtumi afa saa kwan no so na afei yɛde asosɔ yɛ adeɛ ano na afei yɛhu sɛdeɛ yɛbɔ yɛbra ne yɛkɔfa nnuro ne yɛkɔfa wei ne yɛkɔfa wei a yɛnkyɛ kora wɔ asase yi so nti sɛ wo deɛ wogye tom wo ne fie no to yɛ adwen sɛ ɛyɛ bɔne wɔ awurade anim na yɛkum nipa nsuo no nyinaa ɛyɛ nkwamwa sɛdeɛ yɛ a moka ne twi ɛwɔ mo news mu no ɛyɛ nkwamwa ɛna awurade sɛ ɛyɛ mogya nso nti saa berɛ no nyinaa wohwie gu a na kyerɛ sɛ wo ne onam ɛyɛ pɛ nti Jeremiah maame kɔhwie bi gu yɛ a nka wakum diifoɔ Jeremiah nti ɛbɛduru atamu da ne ɔba bɛyi ano sɛ wakum diifoɔ ɔno sɛ ɔnkum diifoɔ biara ɔmfa atuo mfa ase kan afei memfa atuo mfa ase kan me yɛdɛn di awu na afei akɔyɛ ama nso kɛseɛ da hɔ enti yɛkum potentials o sɛ nano yɛma mpani Nana Addo Akufo Addo wadi bi ko nti sɛ ne maame yɛ saa deɛ wɔ bia na sɛ dwa maama nso maame yɛ bia nka me no yɛ wɔ hen Dr. Blessed hwɛ n'anim fɛfɛɛfɛ sɛ nka ne maame yɛ bia sɛ nka wo maame yɛ bi na me maame yɛ bia nka me hwene yɛ ayɛ sɛ bɔmbo yi me de fine saa bere nka me namba bi o wo sɛ yɛ kɔfi a yɛ na ai na Jeremiah maame da ya nka yɛbɛnya diifo enti Jeremiah maame it was appointed to maame ne sɛ ɔbɛwo ɔba ne de naba dabiti ɔde ba ne bɛba na mmom sɛsi a yɛte hɔ a yɛkasa yi ɔhu sɛ yɛahyehyɛ aduane sɛ yɛwɔ breakfast yɛwɔ lunch yɛwɔ supper ne adeɛ wowɔ ho kwan sɛ wodidi anytime bi a wopɛ but wonim obi didi anadwo wɔ yɛ anadwo yi ɔnna adeɛ bɛkye no ɔda hospital yɛsi yɛfrɛ biribi indigestion aduane kora nyɛ adeɛ ɛbɛyam enti awurade ama yɛn ho kwan no ɛnyɛ ne nyinaa na ɛfata yɛn saa ɛwɔ sɛ yɛyɛ ntotoyɛ na yɛtumi yɛ nhyehyɛeɛ a ɛbɛtumi aboa yɛn hwɛ Bible no a yɛda hɔ yi explicitly anka sɛ ma obi nkɔyɛ saa adeɛ no bi ansi so dua na mmom yɛhwɛ nneɛma a atwa ho asi wɔyɛ nsɛntwerɛni Ghana yɛn constitution ni ma yɛte aseɛ sɛ yɛnim mmara bi a yɛkyerɛ sɛ obi kɔyɛ gay anaa lesbian yɛnkyɛ no na mmom yɛwɔ nsɛmfua bi ɛtaataa baabi a yɛbɛtumi deɛ no kɔ adu mmom deɛ ayɛ dɛn ɛde abɔ na ɛde wakɔ ɛno nti na yɛsi so gyina yɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ mmara ketee a ɛhyɛ nti wei no yɛnnya ne nsa so pɔtee wɔ Bible nim na mmom yɛbɛnya nsɛmfua bi a yɛbɛtumi de akorɔkorɔ ho na yɛakyerɛ nnipa sɛ obi yɛ sɛ yi wɔasi sɛ yɛahwɛ ne yɛ na sɛ yɛadwene yɛnim deɛ tra so a wɔanhwɛ a ne yɛbɛsi no ɛmmoa yɛn meda ase abusuafo Gyedie ne sɛ dwumadie ɛna waso agu so ma menka wo sɛ
kɔyɛ YouTube page no so Sompa TV na di akyi wobɛtumi ahwɛ na wakyerɛ wadwen so ɛwɔ hɔ. Facebook no nso ɛyɛ Sompa 90.7 FM na waka yɛ ho ɛwɔ ha ɛnom ma membra ɛyɛ ɔsɔfo ɛhɔ ɛnom na mintie ɔsɔfo so adwen ɛyɛ Pastor Francis Jan Deeper Life Bible Church ɔno no yɛ overseer nkranza atifi ene anafo enyina pastor watie unuano miensa yete epone ho mienu ejina fa se woyɛ saa de no bia ukum nipa ntie ye bone ena malam se eba no Islam so mo de a enye bone na nyame ema ho ekwan me pacho ma mintie wo so Gyedie emfiri Deeper Life asafo no mu Gyedie emu Awurade enhyira obibia. I think say nindie de ewo homa obia right ana ideas no say de eken ye share ideas e ya disua bebre enti de obi ka no eye ne level of an adisua ene say de wasi atias enti aye share odidie say de esitie efa ye ka family planning na ye friend say ohu hospital say a sinful. Hospital say one kwa uni Gyedie. Oko hospital uni Gyedie. But medication is a miracle and it is divine. Enti nindia nyankopon diama doctors and the nurses and the health practitioners. Ni nyina nyankopon amfa mfiri soro amanipa nipa ntimi. And just as we are talking about the contraception, these contraceptive methods a medication. A medication pa. Now the woman say some medication na you can who abuse who are just like drug abuse. Say I'm prescribed one amount per your health condition. You am prescribed one amount who walk into the pharmacy shop or to the drugstore counter or whatever. Now koto any medication and a drug be now konomwa. You see you have abused the drug. So sooner you hear this birth control methods now you say a purely medicine. And he say obi to me and fana adwene and kopeke any method. Said an amala mokan. You need to consult health practitioner, your doctor, say be a this or that. Enti ni nyina no atro no so man hu say in Hosea chapter 4 verse 6, o sinim dia memman enimunti ohuna mane. No kwasem ne say ebra kwanimu say yete ne maase. Ye hwe o man asem ya ye ka ho asem ya. The brain, the mentality behind the action. okay Adwene na na etachire no adwen money sa adwene no a wonya de tachire say menwo maminua no. That mentality behind the action was evil and no ene nyankopon ekutia o man. okay enti nye the act no say otugu ye no. Enti number 1 ye can say waye mojato a you can be a cause of abortion. It's when conception has taken place. Abra conception, fertilization and those stuffs, implantation, it's taking place never ye nipa. Na oye hu bibia. O the one saka moja. And you can planning of the family planning now. Number 1 is any asofo echirechirimu. A spacing. A planning, ye yenshisheye. Abaraboni ye yenshisheye. He who aims at nothing shoots at nothing. Se onya wadwene se odo wonsa beka ube odi wani besi bibi so na se kwa na ye de ben ye konyankopon se yenwo na enya asase so ma enye nipa ba ko na ewo enye ba ko na ewo o se munwo ankase wo wonko a ye doso obi a wo ne de and from generation to generation. And he say, Yansan Genesis chapter 38 na
verse 9 and verse 10. I'm in Okay. Genesis chapter 38. Yeah. Verse number 9 and 8, 10. 9 and 10. 9 and 10. Yenti Awurade asem. Na una nimse. Mano enye ne dia. Na eba se okọ ne nua yere no ho a. O ma ne ho gu fam sei. Na wanwo ama ne nua. Very good. Na dia oyeye no ye bone wo Awurade anim. Yes. Enti okum ono nso. Yes. Enti wo ye se onwo nye den emane nua no. Enti eha no adwene a odi yes ade no Awurade kum no. Yes. Enye de act no ye that okay. the brain the adwene a na etaya chiri a odi ye de ben odi di sa adwuma no enno ena ekofa nyankopon abufuhie e de bae na ye hwe ahai mimisa ansa na wa ma ya hwe ne ya wo kan se obi wo akwada ketoa na ompese akwada no ne ketoa wo ye ne ntino ebia obewo na chi se esie esan so wo kunu no ne kunu be hia na ntino obetimi ahyeda akwa yare sabia se yenye ni biribia ebema one ne kunu hia awo no emma akwada na chi biem sese. Yes. Eno no adwene na eta echire no se akwada no number 1 ye ka se de enti e se ebinu mo kire se utugu a waye bone se wakunipa but the enyanye nipo any time abehia ye wo natural method ye wo days bia wuhia fertilization and take place. And it's also the deliberate requisition sabre na wakunipa. Go why me say sabre no. Me hia se banye den emma. I have it on my phone. Inti natural one no kra. And I say why do ne say wonwo. Because natural one no sada na be kwa koye dia. And I say wakunipa. Because you want natural method of doing it. Okay. And you want artificial and medication. Medicinal way of doing it. Etino the intini say you want natural way they say you period di bu hono mo a ono yiri hia fertilization no ain't take place. What you say ain't take place. And this abren so said a deliberate act, right? One wa sheda aye aplanane and you were natural and you were artificial and say a medication nyankopon di nyansa manipa. And I make say ya na tete no import this contemporary time obi hu so call hospital a ohun ni say wa bre ni Gyedie ase but medicine medication is a miracle, it's a divine nyame amfa hospital amma wiase anka nipa abra boye den etisen and this technological advancement ne nindia abani nyina no aye nyankopon because for example ni aye kan nyina ne say enkun nipa entwen emma emeye nipa na wayi agu eninti ese anwinso ntugo ye den eye bone ba we no anwinsa ne ye den emma ye na wakun nipa. I think say you ask a very beautiful question say any also one oyire ya anwinsa ene heat wo so me ne wo na say no so what prevent somebody from coming to the earth. But yen share the brain behind the act na ye call to omandie no ne say adwene etachiri na ode ye no eno na ye bone ena se wo pese wo ye bi nsuso a me yen hwe o health status ni ehu de ye applicable to your health. Yes, ne dane kwan mu pepepa wonyem won nipa yes prevent nipa from forming wonsi nyame dabi nyame hihye ne say wa ma onyansa enti wakowo saa one plan wo life the man or say ya o si dan no ehia se wotenase na o planning God plans nyame odi Yesu ba no o planning nyame bo wiase no o planning from day 1 onimnia na oye day 2 onimnia na oye. Everything concerning this earth, humanity, everything is planned by God. Emre so ye den, eda so.
enti nyame ahyehyɛ nneɛma guo na nimdeɛ nyankopɔn de ama no pills na ye use no ɛyɛ medicinal ɛne ɛsɛ ɔkɔtɔ para wa yɛ bɔne o wokɔtɔ para no mu tebia para no de nsi anyinsen kwan ana me se anyinsen wusi kwan a ɛdeɛ ba hifa na pacho ɛhifa na ya tworo sɛ wusi anyinsen kwan wa yɛ bɔne yɛntwerɛ ne baabia categorically sɛ wosi anyensen apostle adi ho ada sɛ yɛntwerɛ yɛ nanso wobɛnyi nyamfanto ho mfanto ho na yɛ oman deɛ na ne yɛ amanfoɔ asɔfoɔ bebree taade yɛ but the oman deɛ no onan rather ne deɛ no na ɛyɛ the mentality behind the act right eti wɔdwene sɛ on mani nua no meanwhile say that was the tradition is say wo nua wu oware na wanwo ba the norm is that ene ne yire no enware me maame papa ebisi enche kra o this asema ye kan just contemporary things right me maame papa nkasa wu ye no ne nua na ebe ware me maame no to aso produce yi what I say but even those days no na mbre da ho ne say onwo onene nwo ba ene wunua no eyire na ote ho no eno no nko da eno igware no that is it nanya ni seed intena asase so no wajapade a obi a inherit wanya noa ni yamu ba inherit de be na japade no ena onan say me yes ade no so he had gone kicked against the norm of the society and this aniema na oyeye enno ene nyankopon ka se waye den waye bone enye prevention of our war no okay and this all prevent say woman sperm enkoka your friends egg who whatever man em fertilize enye implantation na me nipa what prevent from the thing unku nipa no kwase ne se unku nipa na me kire wa de kakra odi enti ye wo methods ahodo a ye fa so anyankopon di ndie ama nipa in medication nyame ama nipa nyansa ye wo de ase de ye kan de benom se pills ye wo de hye ye ho ye wo enti condom a ye kan ni ade ye wo ni nyina se ye bibi se be ya enkoye nipa ne wakumu no before this nyame adomo a odi nyansa we be no na abortion koso pa ye kuni papa so what I say before sa nyansa we no na ye kum nipa eno na minu an masofo bi tima ka say wakum president because it got formed ebeye nipa ena why den wakum no wakotu agu but prevent it si anokwan whether naturally or artificially kwan papa obefa so abe de ben ubesi ano kwan na atimia de ben aboa emeye nipa ma wunku no temptation in beto because obi one is very unexpected very very unexpected etinebasa na ya na temptation asofo bebre kura no they get tempted ekum nipa most of the asofumami bebre abortion due to the fact that say ye ma omunye this family planning hu an say awona conception take place and they are killing people. Yes, yen nyankopon na manyansa say yen fa these medical measures and to send ye be ya emme nipa ma wonye den unkoku no so ye da say bebre abusafo ene efi ha yere na nipa badan ene tepono ho mienu agina fa se wo ye saade no bia watu nyamemra mienu nso agina fa se ade no enyamaye na wo ya waku eye ne awudi si ano ama emma na kire se wakukum akonya eho asontwe baabi a yaduru enie ye na ye ho tiawa ye mra ye na abadwafo ase ye ba ye befa nipa banan nyina wo madwene toso mienu ewo ha ansana ya ma kwan na de wadwen kyira ba beka ho ugidie ni sendwumadie ni ye ba sese a
Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a womu ho 0540 311 311 0540 311 311 That's the 21st clinic. Womu ye sciatica expert. Yebesa adamu nyina asese matwen ya ma yakwa ba Gyedie ni sentwumadie ni Sompa 90.7 yesa ye live e YouTube Sompa 90.7 YouTube ye Sompa TV and a Facebook ye Sompa 90.7 FM baby ye dru enie esan se apo osofo ne malam ya adwenti no ma memra eye fear not ho ansa na maba malam ho eno fear not mamintio ebio sese nipa fo ayetepo ne wonyina wati obia adwene ensusu ye ne ba bia ogina wadwen asesa ana se ubeko agina ba bia ogina na mama na wasibio na konya for dem me nyindi pa madwen sesa simesima sa bebe megina na megina right o kan Matthew 24 verse number 4 wase munhwe ye na obi anyade ana adam na brane bekwa we am kotu dana 12 no wase nimdia be ebedoso ne ye kan de na be ma koye ne ho oba na senke no so nye bone eno so ye nimdie enti se ye kase ye di wiase nimdie na chi a edie be ko se ye mu atiefo na hwefo nyina ntie miye me de bia meka me ameda asafo na no no me kobu makonta wa korontum nyuma me yeye na asoro ban so o tie mu so ye den ekobu ne die enti de bia me preacher wa asoro me ka chon se obi ahwe na o mo obi anya den anada no o se ansa na me de ma no besi fa di kan no me kan se ye wo proper family planning a o ya nyankopon ye den agitum won se malam kasa na ye papa kasa no o kan se oba bu nsa according to Leviticus 15:19 no was say oba bia hu sinifin nti so oba bu nsa on tena nsa bonum nanson enu achi no nimdia me ye hu no se ye woda bi wo ha no oba hia onyinsan nyame doye na on pase ye be ye bone nti no kwa ma ye bra ye ne ye dofo hia emfa nyinsan ye den emfa ma adenta wonyu saye no na mo okofa bibia enu na osofo ka se ane dia nya bone se ye de adwene na eka Oso ya wadwen se saa dare na na oba ne hia na onyinse na nya bone kura meba e de na ema ne nya bone de ntine se on se abo ho nyame bo ni pese ne so ba se de ne nseso sa abo nya na adwen se obawo a o meba ma na nya den ene na ba nipa na ye different from den emoa mpa utina mechi ase nti sa bra me pese me ne me yere wo na se o sa heat na me ne betima hia ma yere se me yere me ne ba wo but here be the case ne free period no me wa kwanya se me ne me yere den ehia ayemfa nyinsanya den emfama ena enu achi kura no proper one wo de be bible no ma bible no nkasa ma no ho 1 Corinthians 7:5 Koroto form ma edikan eti enson yimu enum ene de wo ya yentie erade asem ene de ye janu anyame kura ka ho enson yimu enum 1 Corinthians 7:5 mumfa mo ho kame mo ho jese mo ba nu pene so say what is a plan no mo betena ho ebrekakra anti ebrekakra it can be 1 year it can be 2 years na motum ho asi ho I then ama mpaibo mpacho tina mechira ase nti so pese wotete wono oyirete ema wo ntamu a
na wo da yɛ mpaebɔ na wo bɔ mpaeɛ saa abere no mu no na wo da bɔ mpaeɛ sɛ bɛyɛ a adwene no nyɛ dɛn ɛnkɔ adwene no nyɛ dɛn ɛmma saa kwan no so de awɔ ntaataa so bɛyɛ dɛn ɛbɛba me wɔre meka kyɛ mire sɛ me awɔ yɛ wo taataa so ma me kɔ mpo ma me kɔ mempɛ saa de no nti mepɛ sɛ me wo me ba bi akyi 5 years saa so na me ne me yere agye to mu a yɛgu so a yɛ dɛn yɛkɔ ɛna yɛ planning nti wɔte wɔ sɛ momfa mo ho nyɛ dɛn ɛnka me mo ho na mo ba no nyɛ dɛn ɛnto me ho nso a na sɛ monya adwene korɔ sɛ yɛmpɛ sɛ ɛbɛwɔ taataa so nti wowɔ heat a krakye da awuraba da ɛyɛ simple nyame no woyɛ adwene bɔne fie bi ani ho dan sɛ wobɛfa nnipa nim deɛ nom na adeade ɛnɛ sɛ meteo mekɔyɛ me ho ɔba a mebɛ na mabɔ masom te sɛ deɛ last month ne yɛ kana ɛno no ɛyɛ nimdeɛ papa no nti meda menhyɛ obi akutu pa sɛ yɛmfa saa kwan no so nti sɛ wopɛ family plan papa a ɛne deɛ maka kyerɛ wei wo ne wo yere no montom ho nso sɛ yɛpɛ sɛ ɛwu adeade no sɛ meyɛ madwe sɛ me ne ɔba bɛhyɛ sɛ immediate ɔnyɛ kɛ sɛ mabu me nsa a amono wa seconds na me ho adwodwo wotem me kyerɛ sɛ ɛsɛ wotumi yɛ saa kind of saa nipa no bi na wɔntimi anyame dɛ mentimi nhyɛ me ho so na wowɔ heat ɔwɔni heat abra wonyɛ wadwen sɛ wobɛwo na wo ne ɔba na wo kan de aba bɛsi sɛ family planning ɛyɛ bɔne sɛ wofa awurade mu sɛ wokɔfa nnuro mpaneɛ ne saa nɔma no deɛ a ɛyɛ bɔne paa na wompɛ sɛ wobɛyɛ bɔne deɛ a deɛ korintofoɔ nwoma ka asɛsi yi obiaa ntwerɛ quotation no kenkan wo ne wo yere ɛnyɛ dɛn ɛnyɛ saa kwan no so meda ase bebree malam ma memmra wɔ hɔ na mentie wo nso wasɛm a wosi ne pi ɛde ama yɛn ɛwɔ ha after wotie ɛyɛ asɔfoɔ mmienu a ɛka ɛyɛ mohoe nea wode si ne pi ɛwɔ wama yɛhunu sɛ ɛnyɛ mfomsoɔ na wɔn so de adwene afoforɔ abɛtom ɛde mbio ɛna ade ka ho ansa na yɛamafrɛfoɔ kwan okay medase gyina manaso so bi so we space na womb so for natural way or artificial way mu bia no ɛyɛ bɔne nyankopɔn ɔmani pa ho kwan right yɛkom hyɛne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne penso woni asuafo no hyɛ sɛ ne yɛ yɛ ɛna asuafo no bisa na question sɛ komhyɛne yi yɛne yɛ yere no mu da yɛmpɛ sɛ ma no ɛbɛtaataa so nti edu sɛ ɛho ba ne yɛ yi ɛbɛma afiri nti ɛno so ɛyɛ bɔne ana komhyɛne sɛ ɛnyɛ bɔne nti so far as enye bone na wudi space wo awo mu one wo ba abusua to obi so sese omu da so dia beto minus so to obi so sese omu da so dia beto minus so sese je mining timi nya kura na ese ye bosa ankola wo nyina ho ban enso ye wo ho dentra o nti senka wo control no na wo titi nkola ni ntem a na wo hu kwa fa so obeye na nka wan fa sa boni we na de so we amfa nso amu kom enti Islam die ema ho kwan pefe boni bia ni ho na wase awon ne Yankopon ase awon ne wase yentutu mirika mbra otumfo Yankopon ne nchen ade bia be yakonsidie be sie ni Yankopon ntamu no wase sie ni Yankopon ntamu no wase yendwane sa ade no na yemre Yankopon nchen ade be na kyerен se esi yendwane sa ade no na yemre Yankopon nchen ade be na kyeren se esi yakonsidie sen se wo be wo matata so na wo ba school fees na wuntimi ntua ebe si uni nyame kwan ebe si uni Yankopon kwan dintra da ebe hia won say ka be mra studio me emeka asem wi wo betina mala na mhye galamse ase na mala mhye galamse ase dintra ko pesi ka be kula ni mo se ka me nya abotre eno me yire tena ase se de papa ye kan se nya abotre en tena ase en plan ma me pese ye wo a mfie mienu mfie miensa ansa na ya wo ye den ye banachi mala meto me nya friends ye nsa me me bema me husu gina me ho so nti won kan kira me say mra wonni ayi ansa abotumfo Nyankopon manipa adwen na odi amaye na ofuru no otumfo Nyankopon na di sa adwen di amaye nti nipa won yisu sa adwen no anya adwuma bia no sebe na woni aboa ya akokose because aboa ni adwen mera se bebre malam ene wo dia de bae apostle ma mentie won so nea wo de etom ebio ansana ya fafrefo watie osofo watie malam ena watie fear not oso no de da so gina so malam so da so gina so enye mfom so ma mentie we yo we there on the lighter note na fugu for na kwafa up and down for no so ya kwafa inti Facebook for na beti asama make ya se aha omo de beti ase pa enti asama na make ewo Jeremiah chapter 1 no
Yentia says it was talking about destiny. Or see before. So I would know you see contextual meaning. Yeah, dear, Mama Yen ye. Ansana, mamma, papa, ni be shiamu. And yes, I did not form you before I form you. And I'm used to you know. Malam, any young papa soft penny. Ha. O mama yati say, Onan, Adiana or ye no. A dream pona a tire no. Na ɛno nko ana na ɔmo gyina so a ɔmo kasa asɛm no sɛ ɛyɛ adwempɔ de a ɛne yɛn sɔfo ma yɛte aseɛ sɛ ɛne na amammerɛ a na ɛwɔ hɔ saa berɛ sɛ wo nua ni hɔ no ma wofa ne yere no na onan etietie amammerɛ n'anim ɛna ma nyame bufu yɛ na mebisa sɛ obi a otietie amammerɛ anim na obi a otietie nyankopɔn asɛm ɛso wo mu de he na nka so twebekwa ama no because Genesis 1:28 nsa mo wo so say eno de ye mu so na mu amamre de ye mo ho ban mba so ye ti asem ya say e bia papa be boy no wa kire ye mu Genesis 1:28 ansa na amamre ne beba no de obo wo no say wo so wo say menua de me mfa na yere ne na because amamre de me ntoa so nti obi antoa amamre so ono awu na mum de abu awurade mra so de ono ye te ho ye ka ne sa enye ye enti e ho no e bi o ba kirem kakra ma ye right afei na ye ka bibi say malam na ntempa na esan ko me ye hu ne na komisheni Muhammad eka wa ma ya hu ye be pon na wo be ka abakosem ni nyina na say okọ Genesis chapter 38 ni bi one papa ne kwotena ase na o mo fa adwen na o mo ba ha nti se sa na ho ka dia ene papa ye say wo koda wo dem bokọ wa eno so watomra wono o hit ne ba na no yira na eno so watomra set sa na se enya wo nti na o mo ware dia die be nti na kamuni wo yire na o san ko ware bi ka ho wo mo ware 4 nti woni we ya wo 2 woni we ya wo 3 woni we ya wo 5 wo ka bo mo yesen ono nko ya ko 20 anya asam kro ya anya wo kro ya ene sa dia wo yire ba ko na ware no no wo mo nhyam mra se ma fa yire ba ko pe me mana ye family plan me ne 300 years ye ni asam bi aka because ofri na chi a okofa fofra obesan wo na say ya adwempo no de a ma me mfama asam yisi Exodus chapter 21 the verse number 22 o say na say merema reko mema me enu kontokwa wo wo mu gino mba bi say yodwom o say ye station say ye afuom o na okopem onyinsanfo a oba wanyem na oba no firi na boni bi amma akira gie na wonye ne de a oba no kunu e de beto ne so no ye ko ye ntokwa oba ye mfrɛ wo se wokopata se wotwam o e na obi kopem no e na nyinsan na sei wo se ye mfa no company fo anim na ba ne kunu no ade a wo pɛ no ye nje mfa ma no se boni bi amma akira se bi a owu a na mom na se boni bi ba akira verse 23 no ene ye ma okra nsi okra nan adwempɔ ne sen ye ko ye ntokwa se ya mfrɛ wo nti se ye de adwempɔ nko a na e ka asɛm ne de a na akire ya asɛm nhia de a we no wo se adwempɔ no ye ko ye ntokwa but akire no boni bi asi boni na asi yenso yantwe ho asotwen yemfa ho asotwen mra okay nti ntimi mfa adwempɔ nko a mfa mu asɛm we ma ne nyeyie right meda ase bebre sofu jan mame ntie won so wasema nya ni dia wieye de ba ne a wode tuma ansa na ya ma frefo so kwan meda ase pa enye awo nko anti na ye ware o 1 Corinthians chapter 7 verse 2 nevertheless to avoid fornication let every man have his own wife and let every woman have her own husband. Anye awonti nko ane ware. So what is it? Nti I say akono o say tie o say anye bonankasa no very dynamic. And a holistic approach. Nti one hwe ni ya behwe no one side. Na ye de ba atworo mu a said ya na ye ka se nindie na contraceptives ya yeken oko in medication ya enduro ya de ma patients or hospital no side effect e woman se di akire kura nka hospital no nka yanko natural is the best I don't doubt them natural is the best but that notwithstanding and say if you cannot use the natural way of handling it artificial no anyankopon di say nyansa na maye no yantimi nka say eye bone
And the natural there, many natural is the best. And this over hospital, I advise so. Say, beya, it makes natural. Take this and near preventive. Nemo natural because a true baby, I had draw my patient to be. Who say you feel for the patient because side effect a bebamuno. Who say enough form. Now, so said a bear be aiding in one way or another, near force to the other, near the amano. Near catcher says, all call. No, who's sons will be not a unbearable, my asonia day. Empty. It is natural, and you're the best. So be to me a control. But that always stand want to mean control. Yet to mean say artificial when I make us artificial now. Ye who know upon this and yansana mayeno. And yen in applicable. A be a detrimental pa, a bua okoya, a becum. And to consult your doctor. Okay. Send ye beya, or because one consult to doctor. Now, uti wa downful. Now, what downful say, I apply method we are born now. A drug abuse. Just like unprescribed medication, a drug abuse. And in no case here, go to the midwife for no. And any doctor, work hospital, family planning unit, your honum, your family planning unit, your honum, on better natural, the wow. You health status near children the bedding a bebwell. And young cancer to say, yen true no Bible must say family planning a bonnet. And a per example, a demon is so to say family planning can never be sinful unless it's a what cause death to a uterus. Of what you say. Baby, Gyedie, Yebema, a frefo so abamu, and sana yeba, mode asama, a dear yeno abba. Abusafo na de asam no ayere baby ayede aba bedro nie sen na won so si hunu family planning ye ka ho asam hai o kona ya bo pane ya chechire wuntini ana se wanum nuro ye twa won sa ho de bibia hyehyem ene ne yakeka ho no 0598994994. Good evening. Good evening. Me pa cha wudi ne baby akasafi. Me pa cha Eric ni kasafi atibu. Me da se bra Eric my ntie wanimre. Yo, me go mabaso. Na so pe ba ko ka se chano kan bi se nimdie. Udin ke te so na ka. Te ma chire chiro kon na ka ni ho. Na mobile phone ni ho. Na Facebook ni ho. No ni Facebook account ba no Facebook account ho. Nti so di na kidia. Se o na ho atan se oyebone. Adin se chiro ka se ba ko phone wo. And you say, one more studios and if force 5 will be out back, say, and call 5 no more. I didn't move a prula. One just a nipple door, so I brought nothing to meet her, Mona, and me one who buy or say a bonnet. Say a bonnet, on my Bible car evidence. Now you won't say a bonnet. Yeah, good evening. Bro, say good evening. Good evening. What are Roma? I'm raised so my NTWay. Mekia and penny for us from penny for or name or you may phone. Yeah, Joso. Menya, yes, na so penny deeper like so for Nemala Mokan. Aye, Yankopon boy and Wama yen see in the dear. A miracle anymore, a miracle anymore. I said, okay, no. Christianity is for Christ dynamic. And never do a heart to channel, or more person, you show almost so many. To say, we really war, and now we unions, winning sir, Nanson, a new kind or then or back on Columbia, and now no the animal with the a badness I was so haunted. And now we are there, my Okoda, now which I know what, on so haunted Nanson, won't pass on fear. Can you manage Nano? Nay, and bread and coupon chateau. Ye, can see those and Brano. Yen fan ye, you must up for me, Nanka said, dear dancer says, I'm running now, come out and zero, what can the man in Kakudi? What's a Namonshata as a summer? Continent Ben in the Peninsula. And Chester young wanted to tell us so Sabbath, the Caprata, me 2 weeks. Majuma Mayor was some Sonia Meji. Now, Catamene Melinda, Entino Menene, Baby, better you know, dear son. And Colano Baby, Baba Yakron for Baba Yawu before, as I the Bonnet, Cassia, Quasa, the Trias. Right. And I was suddenly Paudi Wadrin and Media Ama the year, Juma. Was it? And it is hardly I know you're in that. Not 7 and Joe, you know he. Now, I be able to Wayate. Now, we told to Timonti, no one in that. Now, the other China Sabi, Wayate, no, a coffee, Yadia from Zablo and I end day.
Okay. Enti Yeda say good evening. Fine evening, Nana. Within the baby Akasafi. But you'll be a contact. Meda say Mira into when you ray. Yo, Nana, where they are in Michio, and a soft company, Yenia Markham, always keep you. Right. But you said, my Miss Maggie, the HM said, farming planet, and your bonnet. If you say, I war, and let trading, I war any and unknown pain, so time I know more, and then said. The award say and then say measurement of that any quantity I wouldn't take a day out of it. I mean, who I will be going a daughter, but you putting in a woman now pass a dear you are willing to run. It was over who's a deal way upon it, and so now on a near down partner or yet. Don't be up to heaven now. A family plan and maybe a view. Okay, yet I say good evening. Hello. Mepajo, good evening. Fine video. Wadaroma Mira into. Tajo mi kaseti sala ya pelo robe. Medase Mira my into. Me ma se mi se uko genesis site wa. Ebra Nyankopon uhwe India 54 no mo wo no a ya wo fitim. Ti ɛno no sɛ Nyankopɔn sɛ nkadeɛ ho basa no ɛnyɛ ma nti woka sɛ berɛ a yɛfiti mu kɔpaa nsa na yɛwo ɛwoɔ no a me no mehuru sɛ saa nneɛma no deɛ ka ano deɛ yɛ pakane ɛhwɛ ɔpakeɛ nti okay. Yeah, that's it. Good evening. Nana One. Hello, Nana. Nana, good evening. Good evening, Nana. Wadaroma my into. Nana, my main mawa jumana, memawa mo. Yeah, that's it. Na Nana me pe platform ke CDC so atifu nyina ati no betima Canada makoma so na ne album. Right. Nye me pe sa atifu nyina channel to say. Bible yedi to na mo no. Ye the Bible no to ho no ma. Uni panso o adwena wo de dwene. Nana, se pa na Bible aka se wo da so no pa for private PC legare. E wo Bible mo he fa. Any Bible. It's meji edisi ni pe bia da so na pa de o ye no to private. No what you can do dale and also Yankopon be bisa wo say. Se pa na me ka che wo say ye. Wo sori ya wo ye. And this is any Bible na say ye dia. That means when you may be on ma any Bible no but I can never catch it say ade we me ye ni say ya e be boa me obi anu ni aye afuo na obi anoba ya obetwan ama nwura de wo mu no ebe nyina ase okwafoto adu no wa bona du na ma nwura na ase na anoba ya na nya ne ho ade ja won twan ma anoba ya no enyina ma ne nse ta wo pere ntem de aso okoto adu na na family planning enye bone enne ochara ka ho family planning enye bone nipa wo ho azu agene be da ase yes yeah that's bebre family plan enye bone wo ho azu agene adwene na anya adwuma ni padua na bebre okay ebusan for nso beti ma friend na waba so number na ye mi 050 205 7003 050 205 7003 0598 994 994 ye bisa say family planning eye bone ana say enye bone abadwafo e na omote ha no emu apai efa say eye bone efa say enye bone wonso ugidie ewo family planning ho say ye bone ana enye bone ubetinde ne nyina aba ama bibia atume akọ enkan ubetima afre na ade wadwenkyere aba so 0598994994 ubetime de aba ama bibia aye kama ene anwumrei na waba so ye bisa se family planning eye bone ana se enye bone eno ene asembisa eda pono so ama atume aye kama ewo ya setena mu ye dwumadie din de ugidie ni san ye kire gidie ye ni atem aha no ye de sua de ene ne aye kan nyina aya ne se ye gie akinye adesua bebre ena ye fa ede afirimu die na wafa afirimu san na ugidie kire wo obi aka kire se enye enti wagya wo ho obi so aka se eye nanso na utimu ntena ene de kwan mu abie good evening. Good evening. Sorry, Bantiman, you know, betimi asan afre
0598 994 994 050 205 7003 and also ubetime abaho enom ma obi anya maaye dia na kire say ye ma asofo okay obi aba. Good evening. Evening. Bro say wasan ababiem. I masabe ko. Wadaroma mind you. Yes, but any brato. Enti ye kan sem bia na se enya dia sebe tomre bia dia ana act bia entomre bia ne yentimi nkata ye bone. Menya sure say betimi de obi akogina court say wotunyin say one ne yere da wa atwe ne ho courtus interruptus. Ama ne ho sanenti ye kobo no debi enti enye bone wo ba bia wo bible nim ana enye bone bia so wo wi ase ababia ye wo. Right. Yeda ase bebre. Good evening. Hello, good evening. Good evening, sir. Me bacha wudini baby akasafi. Me bacha some kasafi place number 1. Me da say, me bacha o mayinche wanwumre. Family planning. Ebisa ye bone, ebisa nya bone. Ugidie wo ho ye de wen. So me ya me gidie say nya bone. Na nya bone. Na e se na mo ka se o na yan phone. Na obi ka o na. Niya ona dia le dia a bin body na na e chire no. Wunu ya na atu be. Ena eye omo ayi amamle ware no. Na wo tati wunu ya no. Anem. Ajobani a ubawo. Ama odina to wunu ya no. So dia si na mu tra di mo ne dia. Ebe ko body e ko na. Ana ya ko po ta ni ko po do no ya me ku ya ajun boni na na e itina e ban na enya boni. Okay, yeah, that's bebre and also odia ode eba. Good evening. Nana one ma ba ku bi ka mu man kan ho nto me. Yeah, that's my intio Na meti asem bi say na ni refi Panama members leading kakranti na baako kan se oyire ni free trade ma na se o so ya we se oda na meti bibi sa na I fear not. Aha na me meti na wa meti abranti ameti enne kwasiada ma bɔ me yire ho ka ma ye no ho ade na se ni free trade beba next week asa me twanya kwasi next week na pa to nya jama na mkakobo nti yamma ni pantia se sia no ase me ma me yire da na se me so me kwakobo jama dia ene dia enye bone nti yanka no kwenchire pasa ommo ne ho ban se be ya family planning ni ta nya na ho kan di tite eye bone eti se emre bi na ni ankasa na no wo saa ade mu pa na na ni wo mu pa me so na mahu se adiwe na saa online insam me kan ko duru ho na saa de no ana me ye no nti amadi hye no so pa ma no sa adiwe ma kan ko duru ba bi na ba bi me kan ko duru ni saa de no ye ba ko nti e ma me da so da ye bi so da ye no hu na me frem tuma bi intimidi tuma kana sene ana me tu kwan ko ba bi nti me kwa me ko duru ba bi na me na amnabi e wo ba bi amnabi da hota ana nipa bi gugu amene no mu enti mikodu ho no na ye ka kyan se ye sum mi de to amene ka kyan se de ma ye nti nko amene na sum mi edi to amene no ye sum mi to amene no ana mu se ni se mi pa ye mi se na mu se nipa bi ba ana nipa ba ye na obeyi mi o yi mi no ana obi sam se di enti na ba sa na msem ka de asini na na se nyame ana agye mi na nti sa nti de mi ye ni na mi na de mi ye ni na nti amade amoka no abesi na adwuna ma nka asama mi ka muka nyema bi wo ho aya ye nipa no ye de honam ye ni hye ye ho ye de honam na ka ba we se ma ye ni nipa do achi ko ye bone leta ya hwe ye pa nyema bi be ma ye aka asase aka ho echeche ha ni ye nyanko so me dia kakra mpese me kapa ho no ye da se nyame nhira no won so de ade ba ye na yemra studio fear not wasama dia wiye na ye nsore enmire ye ti afrefo no me da wase na akonya fofra wo de ama me na ade ba ko pa ye manage me baba wiye ye
so penyin so for jan asem wo kan say wagi tu mu say nyame am natural wine na say na ampa say nyame am natural wine dia asofo malam adente yem preach natural wine na de artificial abraye nim say artificial so nya papa ensam papa bebre na wa bible mo say yesu suma suafo na o say monko ka sem papa enti say me da mentimi asam papa na chimintin ka asam foforo bi anyere enka ho na wine say yenyusi ya adwen makonta no o ka Isaiah 55 verse 8 was enye nipa dwene me nyankopɔ den madwen nti sɛ wobɛdi wadwene achi wobɛdi nipa dudu achi a sɛ the last caller ne kan Exodus 23 was ni nipa dudu achi nyere enkoye bɔne sɛ ye wɔ natural wine de a yen kyerɛkyerɛ natural wine ye maame no ma mo tie ne maba wa mo siso amoda mo se adwamanti ɛno na mo bɛyɛ atena sɛ didi no sɛ ye fa na sɛ midwife for ba sɛ mo kyerɛkyerɛ mo a ya mo mi sɛ on question sɛ ɔmo na mo yɛ bi doctors na ɔmo yɛ saa de no ya mo mi sɛ ɔmo yɛ na ɔmo yɛ ɔmo bi ɛyɛ papa de ntenka ɔmo nyo ti se kase bedi sa no wiase ne sa nim de na chi a wo be waka asase so Yesu baba na Bible say ne ye nyina be den be batamum James 4:17 wo se de onim papa no wanye eye bone enti be dem aka me ho ntam say me ntwen kontompo nkyere me nuada right always me opportunity be a I will make kan no krai den achi nipa ni nipa dudu achi ye nyusu na kyerɛ wa nyame hyira wo malam na yempon yo de din kan me ko me bra question out the mama no so Missy be 1 Corinthians. The oyi na 7 verse 7 na ubia 7 verse 7. Was it dintia young ware back on my year family plan. Young Casaman woo, as na ye can ask some more David Tassam. You can family plan and Casaman woo. You see, specie your mum. Mind him say, and yet I won't tea and a nipa ware. 1 Corinthians chapter 1, or bet you didn't worry. Was a Joma Munti. Kabema bi nyon wan kasa na yere na madwuma munti what I say awo eye awade mu emfaso what I say your bible no nipa bebre aware but omo anwo yakopon twe omo aso ana say na nyame ni so na dabi nya botre nya botre ha obi so wo baako nti yakopon otwe nipa na so say owo oba asase so be wo baako ntira na dabi nya wo ntira nti 1 Corinthians 7 verse 7 na menchiri de ntra obi timi ware gintra 1 Corinthians 7 verse 7 okay Korinto fo nwoma edikan etinson ne nchichemu aye enson no yentie erade asem yenko na mepese anka nipa nyina yete se de ametie yi nanso obia wo ono na doma chede a efiri onyankopon obi de te sei obi nso de ye ade foforo medase gina ho ma me wo e ma obaba akon a ebeson me baba konso me de no wo so de no what me de no say ahode no nyepe mad match de nyankopon de ma so that I say because wo de obaba akoma obi o betra hye okoba adwama ti ohia mienu biso ma ne mienu enso no ti ohia miensa what I say enti enka nkire me say okay awonti nya awonti na e wa me da say apostle ya ntie de awie na ye mpon papa ye de kwa na wie no say yesi ona de ne ye adwen pode a de na eta akira ye misa say won ye de family planning by so de na eta akiri bacho ha nti ya ye tie na obi a misa de na eta akiri enye nipa ye bete so ntia enu ntia enye bibia family planning ye define ye chire mu obrofo mu no yesi we are using contraceptive devices not just say akode okay ya de ku e de atia nyankopon asem se ye de kwati awo de de kwati awurade asem afei de enti anatete no na yesi obi wo a bosome miensa ansa na one na ye niku na hia ne sa ne manema nti nimde kwan ye befa so a se obi ba hit a obetimi anya ne ho twabere no ye man kwan se onware miensa ne nan se te sa de a ene ye nso ye gitum se bible se ye nware baako ene ye ntungum se obi anware dodo a wo pe wo yere wo bosome miensa obepie na foforo nyem asem de na asem ko se ba sa nso de a ene na bepese ye papa so fopani nti ase se ene adwamanti ne ye nyaka because abrantie bi wo na sorry wodi 25 years onware ye ono nti sa omo adwaman na sa adwamanti de a ene omo nware ma sa abrantie ni nyina because obi atima tra se 25 years na ono no wa preaching ni se onfa kronkron abrabo ntena ase wate ase te ho na wo yere abu ne nsa na wotwe wo se wuntime ntena
na adwama no bɛda sia no yɛntimi sia no nti yɛntungum na yɛna yɛnkɔ sɔfo no nsia wade ho kwan meda as bebre sɔfo jan I think say Gyedie ba wiye no asɛm no de sɛ ɛyɛ bɔne ana ɛnyɛ bɔne ɛhɔ ne hia me the ye can nyinaa no ye ka besi so say whether it is sin or not sinful enti ano na hia yen say ye hu ne say ade na ye ka ho asɛm no e was side effect right but se bibi was side effect and say ye bɔne o so kono diabetes adura e was side effect but anya bɔne onum BP adura e was side effect but anya bɔne in the side effect in the ewo hopa so what I say ewo hopa but the father says side effect one hwe bebeleka way say eye bone ana enye den enye bone ene e kire say wo hwe sa methods ni nyina no a natural way no eye the best but ye hwe say eye bone ana enye bone right and as it stands now no ye hu ni say ade no ni e kire say Bible say nimdia ne man ni munti they perish they tosu bi o no say sa nimdie no meba o ye kan nim ye kan meba nimdia ye kan nimdia ye kan nimdia be na meka say be sin na obi fi say okọ hospital a wa ye bone be sin ne o yo and there was a Gyedie hunu yo and afen so awurade a kire yen Luke chapter 14:28 was yen tena sem plane in life no ye plane o ye yen hihede eden efa ho and ye ne one way of approaching planning there were other ways ya enye bone a ye bobo so a ye kire we enti kopɛ de ebeboa wa busua ebeboa wo nipadua ewo professional for na omontimi emboa abusuafo aha ena yede Gyedie ne sen ABC dasane nyame ya adoma apostle next week yebeba abetwa so yebeda malam Abdallah nuhu twene ase wo Sompa kani osofo John Ajay fear not prophet Solomon apostle Solomon Bafo city of Hebron yebeda ono nso ase ena pastor Francis Jan Deeper Light Bible Church General Overseer and Kranza North and South ena malam fa number no to dwa bia no bi be frɛw na ono wadi nkomo 30 seconds na yenko 024 777 92 76 yeda say pastor what number bia no bi be frɛw na nkomo yinti ono wato aso yo mpacho my number is 054 654 10 58 054 654 10 58 yeda say apostle but my number near 0242 744 604 0242 744 604 it has a fear not 0547 63 0547 63 11 55 my number yeda say bebre na NF Mpai boja ye kwan na ye nkoda nyame ya adoma dasene nyame tumfo yeda wase se wonam otumi so na nanwumre wonam yemu akyerɛkyerɛ wade hye Erade yede ebegu abano na mu wona obeto nsupa gu so amanyini na oma etie ye no anya mu mfaso yakode yede akre ni padua ehye won se pagya adwuma ne mu adwumayefo nyina ba wanim koso na ma wadom na otumbi nya kase na dane da yatimanya akonya tisei na wonam yemu akasa kyerɛ oman ne mu nyina na nche na wobsane a ye na oma anya wayeraba Yesu dimu ana mabompai amen abusuafo ahade yede Gyedie ne sen dwumadie esi nyame ya adoma dase ne yebesen hia manager bojebo ena ohhehye dwumadie say executive producer systematic press and so ena de call YouTube